Chairman, Kwasiada no, for the first time in so many months anaasɛ games, mehu Asante Kɔtɔkɔ a yɛbie gate ɛwɔ Baba Yara Sports Stadium na line asat anɔpa 11 a.m., 12 in the afternoon, na nipa di line so ɛkɔpɛ ticket ɛde awura stadium, chairman. Biggie, ma menkyia wo na menkyia w'atiefo no ahwɛfoɔ nyinaa. Biggie, that is Kɔtɔkɔ for you. Wei ne Kɔtɔkɔ no a yɛka ho asɛm no. Wɔn sɛ yɛsɛ mmerɛ bi atwa mu na mpanimfoɔ bi foro pole na wɔhwɛ bɔɔl no. Ɛno na asa start a ɛreba no. Adeɛ a Kɔtɔkɔ supporters pɛ paa ɔho. Quality players. I mean, quality football. And then winning mentality. Ɛno ne adeɛ a Kɔtɔkɔ supporters yɛ de pɛ. Quality players. Quality players. Quality football. Football. Ɛne winning mentality. Winning mentality. Adeɛ a Kɔtɔkɔ supporters paa no. Sɛ ehu si yɛ ba no a, yɛbɔ players wey deɛ ɔmo bɛ lose kura tumi sɛ ɔmo bɔ bɔɔl ansa na ɔmo lose. Yɛbɔ wie a, player no ɔbɔ draw koraa a, ɔsu wɔn sɛ yes, bɔɔl no so ɔyɛ bɔɔl no so nyɛ sɛ bi a pompom pompom bi. Yɛbɔ bɔɔl a ɛyɛ fɛ sɛ de n'ano yɛbɔ bɔɔl Sunday ma Hearts fo hu sɛ yɛbɔ bɔɔl wie a, na mo bi mo mu bi behind closed doors na ɔmo ka kyerɛ sɛ yɛbɔ bɔɔl sɛ pɛpɛ na Kɔtɔkɔ supporters pɛ. Biggie, before the game ase metu nda Kɔtɔkɔ supporters ase a, me Kɔtɔkɔ supporters a me me ka ho bi no, yɛde ɔmo nyinaa ase sɛ yɛ ma da kɔ dawura ɛkɔ bɔɔl yɛ Momla Park, Momla Park no anyɛ dɛ anyɛ kwa. Ɔmo yɛ adeɛ yie papapapa. Wɔn ma ehu sɛ yes, Kɔtɔkɔ no deɛ, nneɛma mmiɛnsa mi di ka bɔɔl no, ɔmo pɛ quality players, ɔmo pɛ quality football, ɔmo pɛ winning mentality. Wɔn nsa ne ma wɔn nyinaa bɛ dɛm bɛba. Wɔn sɛ yes, akɔhyɛ Aduana, people thought it was a fluke. Ɛba yɛ na ɛbɛbɛ hyɛ ɛyɛ Future Stars. Wɔn nso no, team no asɛ ɛyɛ improve after sɛ ɛnya, I mean, four consecutive losses no. Wɔn sɛ ɛyɛ improve, wɔn ba bɛ tɛ akyire. Look, Sunday mi hunu ade bi, Biggie. Kɔtɔkɔ supporters sa wɔn pɛ, wɔn twɛn goal pare sɛ mmaa wɔbɔ shot na sa keeper koraa pɔnte fast baa wɔn di di watam. But Sunday no, wɔtumi bɔ bɔɔl kora ɛnfa baabi keeper gyina kɔmi sɛ supporters bɔ wɔn nsam. Supporters kept on chanting na kɔpem sɛ It means they came to support. They came to support. They came to chant. Wɔn chant kɔpem sɛ bɔɔl yɛ dɛn ɛtɔ net. Bɔɔl na ɛde goal ne ba yɛ no na ɛnyɛ chance o, but ama bɔɔl ne kɔ, you could hear the sound, goal. Goal, yes. Kɔpem sɛ bɔɔl ne yɛ dɛn, bɔɔl ne tɔ net. Bɔɔl ne tɛ net wie no, hwɛ rest stand hɔ, obiara mpie o, wɔn nyinaa mpie o. Wɔn making sure sɛ wɔn bɛgye wɔn ama players ne free pitch ne so ansa na obiara bɛsi fam dɛ ɛde akɔ. Biggie, saa support yɛ hu bi akyɛ. Ɛrɛmani in 2002 ne yɛ bɔ cup Winners' Cup finals no, WAC of Morocco, yɛne Hearts of Oak Confederacy Cup na ade no, ɛna ade ne kae me paa. Edu baabi no na ɛyɛ the supporters against Hearts of Oak. Ɛna mi kɔ no, Biggie, sɛ metena bɔ saa mpanimfoɔ nyinaa ba so ma mo coaches na ba so a, na me yɛ na me yɛ nipa na ma yɛ yi mu. Kɔ coaches no, yɛn yɛ bɛtena bɔ wɔn akyi o. N'ano Coach Ogum kohuri tare baabi a ɔtan yɛ very risky. Wɔn sɛ dadeɛ bi ɛyi bi sharp sharp bi ɛwɔ ɛyi na no. Ɛwɔ soro no. Ɔtela papa yi so mu ɛyi ne tie ɛna ɛyɛ bɛyi mu ama ɔmo anyina hu sɛ Asante Kɔtɔkɔ yɛ great. Wate aseɛ? Na ahwɛ sɛ de ado kɔ si tɛm sɛ de ɔpɛ sɛ camera yi wɔn ni yɛ a, na ɔtumi sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa. Wate aseɛ? Coach, baabi a coach huri kɔtare yɛ no, wɔkyɛ bɔkene ne a ne ba sɛ ɛto agya no baabi a coach wɔn baabi a coach tare ada ne nsa so mu no, ɛnyɛ adeɛ a yi sa no. Dabi, ɛyɛ sharp paa. Ɛyɛ very sharp, ɛbi tumi no, but ɔhunu baabi sɛdeɛ ɛɛ ɛɛ ɔdɛw no. Anigye ne kura nti wɔn hu. Piano. This is the second time. Obi nim yɛ kɔ kɔ bɔ Hearts of Oak President Cup bi wɔ Accra. Hearts yɛ 2-1. Hearts de ka hyɛ goal ne ɛte yɛ ɛno so, ɔkɔtare dadeɛ no ho saa minim skills na ɔde foro, ɔkɔtare glass ho saa, huri tare glass ho saa na ɔhunu. This is the coach goal guma anim no nie so, wɔte aseɛ? Nti mmerɛ bi a atwa mu a yɛ lose four matches, yɛbɛtena kuro ha yi a ɛbɔ Ogum akyi no, ɛne awe na wɔsɛ ɛbɔ n'aba so sɛ antumi ammɔ Ogum aba so di a, na sɛ ɛyɛ nipa bɔnefoɔ. Ankɔ yie no, mebɛta media wɔ sɛ so after yɛne Legon Cities ahɛn bɛta me chastise Ogum sɛ ne sɛ Ogum atumi a win against Hearts of Oak a wa cementing the superiority over Hearts of Oak a, chale, the man need to be applauded. Yɛ applaud no paa, ɔne ne coaching staff yɛ applaud mo paa. Now the players, Bismarck bɔ Ablo voice ma me. Ablo voice ma me hunu sɛ yes, the old Asante Kɔtɔkɔ no ɛsɛ ba bio. Ablo voice deɛ he deɛ ɔkaa sɛ ɔbɛbɔ ama ɔte ɛmpere ho. Ah. Nhwɛ akoma wo tiri mpo, woma hwɛ akoma wo tiri mpo a kɔmfoɔ no bɛ beat wo. Ah, ayo. To bo ase. Mate. Na yɛ din na yɛ wo tiri straight. Mate. Na hwɛ kɔmfoɔ no, baabi ɔbɛfa biara fo ani hwɛ hɔ nom. Mate. Baabi ɔbɛhwɛ biara fo ani fa hɔ. Me deɛ me bɔɔ Ghana league league no da but deɛ ma experience wɔ ha no in the game no ma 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 improve like for example time a me wɔ Guinea no ma bɔ ma bɔ tough matches bebree nti aha no a maba no ɛbɛyɛ easy ama me me ne House of Folk this is my first time playing with House of Folk nti once a me kɔ no me kɔ me Nti w'asɛm ne sɛ Wo ne Hearts no deɛ easy match. Oh yeah it's easy match because strikers no deɛ yɛn wɔ strikers biara plus ma facing strikers good strikers ɛwɔ outside so Hearts match no deɛ ɛbɛyɛ easy ama me. Nti you are showing the fans sɛ sɛ ɔmo bɛ Oh fans deɛ me like me ka kyerɛ wɔn sɛ ɔmo bra in numbers na ɔmo bɛ support ɔmo bɛ support yɛ but Sunday wei deɛ yɛde ɔmo akyi bɛka fam because me believe me believe in players yɛ teammates ɛna training a yɛyɛ no so yɛde bɛkɔ game no yɛ win on Sunday. Chairman, voice wei na na ɔka ho asɛm no. Pɛpɛpɛ na meka no asɛm. Okay. Voice ba abɔnten heart fo sɛ boi ɔmo nti bi da. Ɔmo ka na ɔmo kanya ampani ampa nti na striker has match na striker wom. Asɛ na Hamza Isa wom. Ah nti wɔyɛ striker adwuma anaa? Sɛde na ayi eh, abɛta mo ɛtɔmɛnte Ɛɛ ɛɛ ɔfɛn sɛ yɛ yɛ nua ɔsɛsi mu ne ɛɛ Kasim ɛfɛn sɛ ɛɛ deɛ rasta rasta guy yi na ɔmo kɔ ɔmo de bɔɔl bɔ ɔmo na dade nti saa na heart fo yɛ. Dabi. Wɔn antumi anyɛ saa so he kept them at bay. Throughout the 90 minutes krampo mi hu sɛ Kamara yɛ one save. Thank you. Nti sɛ ɔka saa wei de wei ɔka na simple, hwɛ ne voice na ɔde ka no mi mu no mu dɔ. Ɔsan sisi pisi a ɛbɛhyɛ wɔn. Ɔsan sisi pisi a ɛbɛyɛ de bɛhyɛ wɔn. They are the architect on the pitch, on the field of play. Wɔn na yɛ the architect no. Tòtò ɔno ka sɛ yɛbɛhyɛ a, mi mi pɛ sɛ mi ka sɛ yɛnhyɛ. Yɛbɛhyɛ. Tàmí mi ka sɛ yɛbɛhyɛ na Kɔtɔkɔ wo interview players na wɔn nyɛ wɔn ni that confidence na na kyerɛ sɛ wɔn ahwɛ na mi yɛ aka asɛm a ɛmba so wɔ. Nti asɛm a wɔka no one way or the other no kwasa de pressure to has striker attackers nso ɛbɛyɛ wɔn bɛtumi ayɛ impress, but I mean, being eager to impress nso so no, ɛno koraa saa kill wɔ spirit koraa wɔ game no mu. Nti ayi ɔma me ɔkae me olden days no a na players yɛ very sure of what they were going to do on the pitch. Asafo Gyamfi de da ɛyi pie paneɛ bɛkɔ ɛyi so sɛ mebɛ paapaa balls no ebia nie. Na me that day no, me man of the match wɔn a na me susu wɔn pa yɛ Ablɔ Samba, Justice Blay, Lord Amoa. Wate aseɛ, wɔn na na yɛ me nkurɔfoɔ na me yɛ de me fɔm sɛ because ada na yɛ defence no, wɔn yɛ adwuma ankasa ankasa. I'm telling you, wɔn yɛ adwuma yie paa. Nti asɛm a Ablɔ kan. Me nso de na me man of the match wɔ sɛ Asibe. Ɔsɛ ne me se me nti woso so yɛ nti. Ah, ɛna me se nti me. Ah, nti ɔno. Ah, okay, nti me gye wakyi nyɛ sɛ wɔanyi ma nti me ka me gye akyi nyɛ yie. Nti me deɛ before na me ahyɛ bɛn ɛn no, wɔn a na me na me bɔ bɔ mu di no. Na in fact na abɛta mo aso ka ho bɔɔl na wɔde bɔ keeper na nkɔ yɛ wu no, nti me de ka man of the match no. Chairman yɛ ni ha ne sɛ wɔde bɔ keeper na nkɔ yɛ wu. Bla abɛta mo a, let's rate him ɛwɔ saa match wɔ mu. Yɛn rate abɛta mo a because wɔn ti mu sɛ nam sɛ na akɔyɛ sɛ ebi wɔn ma na supplies no nkɔ no hɔ mɔɔ no, nti no wɔn sɛ ɔba deep into the Kɔtɔkɔ half o. Wɔn abɛ pere no wɔ kɔba duroduro a ahoɔden a ɔde gye bɔɔl na ahoɔden da ho wɔ hɔ. Bɔɔl bi a wɔtumi sɛ ɔhuri mesɛ ɔhuri two bi baako ɔkyɛste deɛ ɔde bɔɔl no sɛ no so, the same thing ɔyɛ ɔkyɛste na ɔde bi ti keeper no, defender no yɛ na ɔtɔɔ fam. Wate aseɛ, ɔnya aho a keeper nso wɔwɔ sɛ keeper no yɛ dɛ ɔde delay time, obi ani apae sɛ ɔde delay time. N'ani apae. Ah, bla wabɔ na n'ani so akyi sɛ ɔsɔ ɔkɔ bɛyɛ akakabe nsɛm ɔkɔkyere afei ɔhwɛ nfa na ɔtɔɔ fam, ɔda fam bɔkɔɔ na ɔmo di mirika yɛ dɛ ɛnyɛ delay time o, na akɔ ne widie mu, na akɔ ne widie mu papapapapa. Sɛ ɔhwɛ bɔɔl yi a ɔkɔ struggle yie ya, ɔkɔ nya asa goal yi firi mu ba yɛ ya na mɛdi kan kasa na nyɛ pass a it was nothing a na ɛhɛ de tɔ wobɛka sɛ bi a wei ni deɛ ɛyɛ straight goal yɛ ade, but ne tormenting nature ne nti no otumi fɛ mu akɔ bully the way out ɛ bt striker a defender yi a ɛ papa Asibe a ɔkɔto ampa ho yi ayɛ, but deɛ ana mmea sɛ wɔn nso ɔyɛ Kumasi ni, ɔyɛ Kumasi ni. Nti wɔnya biribiara animuonyam biara na so ɔde ba a Kumasi yɛ dɛ ɛbata ho, wate ase. Nti yɛbɔ mpa yɛ ma no sɛ other matches ne deɛ wɔn kɔ so a bakɔtɔkɔ deɛ ne yɛ bɔ wɔn yɛ pa, wɔn yɛ assist a other teams no wɔn mmea ne nam papapapa, wɔn mmea ne nam obi a ɛbɔ wɔn ne nam ma no yɛ fine na ɔnye bɔɔl obi a bɔ ɔmɔ bɔ ne fa bɔɔl ne nsa no bakɔtɔkɔ nko adeɛ edu wɔn ma aboa. Mate, Chairman. Talking about Kɔtɔkɔ ne Hearts of Oak game no, game no deɛ yɛdi ho nkɔmmɔ ana meme problem baako. Ɛyɛ deductions a ɛkɔ so wɔ yɛ stadium. Chairman, don't you think sɛ ɛbrɛ aso sɛ mo ne mpanimfoɔ bɛdi nkɔmmɔ na deductions no ebi wɔ hɔ nom a wɔyi firi mu? Biggie. Because sɛ team bɛbɔ bɔɔl ɛbɛ gross 430,000 cedis ne yɛbɛtete ya na obɛnya 180,000 cedis, 1.8 billion out of 4.3 billion. Biggie, ma yɛhwɛ deductions no. VAT ɛyɛ 17.5, National Health Insurance ɛyɛ 2.5. 2.5. Ɛnso so Kɔtɔkɔ na ɛde sika yɛ insurance ma yɛ players, but yɛateɛ National Health Insurance Ɛno 2.5 na no. meka ho asɛm wɔ Ɛfiri ha. 2 point, ɛfiri 4.3 billion no mu o, the 2.5 out of, nti wo calculate mu sika wɔn yɛ de wɔn nyaɛ. Ɛfiri 4.3 no mu. Good. Na yaba COVID. COVID na atwa mu no, ɔte 1%. GFA na ɔmmɔ brɛ biara mmoa teams no, wɔte 10%. GHALCA, yɛnim deɛ ɔmo yɛ, ɛyɛ didi kɛkɛ na ɛwɔ hɔ, ɛnyɛ hwee. GHALCA biribiara ni hɔ, ɔmo nyɛ hwee. GHALCA ɔmo nyɛ hwee, ɛyɛ didi kɛkɛ na ɛwɔ hɔ. Ɛsɛ body a ɛyɛ sɛ ɛna body a ɛyɛ didi kɛkɛ na ɛwɔ hɔ. Ɔmo nyɛ atepa bi afa ma kɔmi sɛ ɛyɛ league club association, right? But biribiara na wɔto league clubs a GHALCA team di akyire, biribiara papa bi na sɛ ɔmo sɛ league club bi kɔ Africa ma GHALCA so yàmà o two two hundred $2,000 kɔ ada wati bi da akyɛ o, akyɛ papa. Ɔmo nyɛ so, ɛyɛ didi kɛkɛ o de ma mi mu bɔ si. Ɛde to so sɛ ɛyi ɛyi GHALCA yi tournament koraa na organize koraa na yɛde cushion performance of players ahead of season koraa atwam. Ɛtwam. Deɛ ɛwɔ sɛ ɔmo yɛ kɔ, ɔmo ntumi yɛ. Ɔno owi a wagye 10%. Ewi a NLC wagye 10%. NLC koro na ate maintenance 5%, Biggie. Na ayɛ 15. Biggie, ɛwɔ spinning machines na mi bɛyɛ wedding ma bɛ han wɔ machines na ɔda bɛyɛ wedding machine sɛ ɔsɛ mi nsa mo sika nifa kɔyɛ machine na sika na wogye wogye yɛ dɛn? Ne nyinaa hyɛ mu. Nti wasa wie wɔ sɛ maintenance, owie maintenance so no, match commissioner ti awiem dugout na players ni ti kɔtɔkɔdeɛ no kwan nso yɛtu half afiri so so ɔtɔ ɔyɛ maintenance. Okay, yɛwie yɛ a, security 5%, ticketing 5%. Ticketing so it's being printed by FA, GFA no, GFA ne 10%. Wɔn ti bi anti print ticket o, wɔgye 10% bi, wɔsa ɔsa bɛyɛ dɛ apɛtɛ 5% ticketing. Now GFA nko ti 15%. Ɔmɔ brɛ bi a mmoa team no. NSA nso so wayɛ dɛ, ɔnso ate 15%. 15. Ah, Kwame, Biggie, hwɛ m'anim ma memfa baako. Ɛsɛ saa two bodies ne nko a 30%. 30%, ɔmo nko ate 30%. O kɛ ka deduction wɔn nyɛ from a 65%. Tɔkɔtɔkɔ na yɛ bɔ bɔ na nya 35%. Kwa kwa ayi, Biggie, baako fa ma adwuma me nneɛma firi aburokyire aba sɛ mebɛtɔn anaasɛ baako fa me nneɛma sɛ mebɛtɔn na matwa tax nko a 65%, na yɛ sɛ tax no mom no a metua no ɛdɔɔso sene mpasɔ na manya firi nneɛma no so. Na sɛ business a meyɛ no, meyɛ dɛn? Ɛdɛ bɛ business a meyɛ no, mese Kɔtɔkɔtwa yɛ coach ka $4,000. Yɛn ka sɛ government adwuma bɛn dodoɔ sɛ na Ghana ha yɛtua ɔmo workers $4,000? The football, sɛ individual o, sɛ group o, whatever o, ɛ employ nipa four 540, because yɛn fa sɛ the least number, yɛn fa sɛ obiara register 30 players, 30 multiply by 80 no ɛbɛma o one 540. Ti football sector no ɛtuma employ nipa 540. That's players, young boys. Ɔmo yɛ Ɛyɛ players ɛyɛ players nko a. Nko a. Yɛn fa sɛ coaches no, obiara five five coaches, multiply five by 18. Akɔ ɛyi bɔ ma mi, multiply five by 18, owie a na o de o wa add it to for ayi no for wɔfɛn sɛn wa add it to 540 no. 5 by 18 ɛyɛ 90. 90 plus four 540, that's a bɛɛ 630, right? 630 nipa yà employ mu no casually, ɔmo yɛ employ mu. I mean, match days no, security foɔ no yɛ mɔ mu sika wo, ɔmo yɛ ate 5%. Police foɔ no ba hɔ no yɛ ate 5%. There are other deductions ɛni mo wɔn sɛ medical team yɛ wɔn o, medical team yɛ etua mo ka o. Ɛna wunim adeɛ a yɛ etwa ma wɔ koraa, that day no yɛ wɔ hɔ, mɛ wɔ hɔ enyimɛ Saturday na ɛfrɛ mi sɛ awia no mu no, wɔn de car bi ne machines bi fɛ Accra yɛ dɛ aba sɛ Baba Yara Sports Stadium ayi na ɛwɔ hɔ no, machines na ɛwɔ hɔ no, speakers na ɛwɔ no asɛn ɛna wɔn bɛhyɛ saa machine no ɛwɔ hɔ no. Ɛfɛ no wɔn de ba yɛ yɛ ate Kɔtɔkɔ sɛde etua machines ne ka. Nti stadium sɛ ka stadium hɔ no, speakers ne adwuma no kɛmɛ ti sika de etua mo ka. Yate ka MC on the day no, yate ne ka, yate ka de ama no. What sort of ɛyi nneɛma no korɔ no sɛm no? Nti aba no nim sɛ ɔmmoa football teams nana, aba no onim sɛ ɔmmoa football teams nana. Saa ayi Black Star four kɔ ayi Cup of Nations akɔgye wɔn ani asa aba na yɛtumi de 15 Ɔmo kɔ million bɔ tournament ana ɔmo kɔ tournament dɔm. Bɛn? Tournament bɛ na ɔmo kɔ ɔmo kɔ bɔ. Yɛ kɔ gye wɔn ani aba ɔkɔ a. Sɛ the moment ɔkɔ afcon no deɛ ɔkɔ bɔ tournament. Group stage a ɔne ayi wɔn afiri mu. Ɛn ba ɔkɔ bɔ tournament. Ɔmo kɔ gye wɔn maame yusu mi wɔ de ɔmo kɔ gye wɔn ani aba na ɛma ɔmo 15,000 15 million dollars. Ɛyɛ tournament na ɔkɔ bɔ chairman. Wɔ abere a ogye tɔ ogye ayi na cup of nations na sika ɔmo nya no enu 15 million no. Ghana yɛ ho ɔsere o yɛ ho ɔsere sɛ tournament a wokɔ ba a adeɛ ɛda so no yɛ 4 million no yɛtumi de 15 million de kɔ. What sort of a country are we living in? Na Ghana koraa na yɛde yɛde eh, dollars kɔ fly na wowie mu a yɛwia na America fo deɛ. Sɛ wɔn sɛ tournament no ɛnyɛ business ɛyɛ for pride. Ti for pride no ɛwɔ sɛ wo spending more than what you get. Na deɛ ɛyɛ ne sɛ sika na ɛda mɔ no ɛyɛ from day one to the end of the tournament o. Nti wɔbɛbɔ group stage yɛyi ne firi wɔbɛba na sika no nyinaa asa. Ti sɛ nka wɔtoa so sika no kɔbɛnya bi hɔ na wɔde atoa so. Biggie menim sɛ bia wanya scenario na mede firi ba na sika na yɛde ama sɛ $15 million no ɛyɛ day one to the end. Ɛyɛ for the whole tournament. For the whole tournament. Ɛnso yɛ firim group stage kɔ ɛbɛba no sika no nkonta bi ama. Sɛ sɛ ɛtoa so a nti ka wɔn bɛgye sika wɔn fɔ no wɔn de atoa so. Aban ne te hɔ no waka na no atum yɛwi abɛtena abɛgye VAT 15%, sorry, 17.2%. 17.5. Sorry, 17.5%. Ɛbra bɛɛ pa na aban no bɔ no Ghana football no ɛbra bɛɛ na wɔbɔ. Bra bɛɛ pɛ na aba no bɔ ɛbɔ wei yɛ wei yɛ daylight robbery sɛ kɔtɔkɔ hwɛ na okay ma mi musa sɛ yɛ bɔ bɔɔl on a day na aban pa de contribution no ɛnɛ ne deɛ hene sɛ aban yɛ stakeholder ɔpɛ sɛ ɔhyɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔhyɛ sɛ ɔyɛ stakeholder of football ni mu o mhm. nti ne ne contribution on a day no na ne deɛ sports council fɔlɔ mu contribution ne deɛ GF na ne contribution ne deɛ ɛtete saa sika wo yɛn de ma ɔmo ɔmo agye no nti sɛ sɛ no. Yɛbɛhyia na yɛayɛ meeting. Biggie, it is either sɛ yɛbɛbɔ bɔɔlo a, mewie a mede nɔma no bɛto dwa. Wo a wopɛ sɛ woba stadium biara sɛne wo sika kɔto so. Ɛmma stadium yɛbɛbɔ yɛbɛbɔ kɔto ne yɛasɛne sika no akɔma team no na team no de ayɛ de arane team no. Mpanimfoɔ de arane team no ama yɛn. O ma supporters no agyae stadium ba. Yes, sɛ bɛ sɛ ɔm yɛkɔ fesi na anyɛ yɛ that is yɛ deɛ yɛbɛ resort to. Na adɛn na wontwɛn na monkɔ face mma? Nta mekyɛ sɛ yɛkɔ medi nka wɔn ahu sɛ anyɛ yie a na ebesie no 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 Kwame Baamo te dɛn na Kwame Baamo paa te dɛn na wɔn yɛ wɔn wɔn yɛ dɛ Kumasi a they are doing nothing nothing mesi efi baba yɛrɛ akɔɛ no biribi papa bi ansi hɔ o mesi da gato. Me a da no me kɔɔ stadium anaa eh, before kɔtɔkɔ ne Hearts game ne madi kan akɔhwɛ Milo games no bi ɛwɔ stadium. First day a mekɔhwɛɛ Milo games no na mebisa me ho sɛ Maintenance ne ne works na ɔmo sɛ ɔmo yɛ wɔ stadium no ɛwɛn because me wura stadium hɔ no manhu a stadium a yayɛ mu maintenance ama no any form of face lift. Nothing. Saa wohwɛ Kɔtɔkɔ ne Hearts a, the biggest game on the football calendar wɔ Ghana ha no, Kɔtɔkɔ ne Hearts. Scoreboard kwa ne nsɔ. Scoreboard kwa ne nsɔ. Ae ne mma. Aren't you ashamed of it? Menim sɛ wokɔ washrooms no bi deɛ a. Ah, me mankɔ. Mese me duɛ no, cent na ɛde me pieɛ. Wokɔ washroom hɔ nom a, anhwɛ a wobɛfɛ. Cent na ɛde me pieɛ. Then you wasa te 5%. Biggie mepɛ sɛ mobɔ, mommɔ, yɛmmɔ 5% a ɛfiri ayi no mu, 400 and, eh, wɔfrɛ no sɛn? 400 and, eh, sɛ 430,000 Ghana, right? Okay, 430,000 Ghana. Yɛmpɛ ne 5% no. 10% of 430,000 bɛyɛ 43,000. Nti 43,000 divided by 2. Aha, nti that's uh, around 20. 21,500. Ɛno nko ara na wɔgye as maintenance o. Wɔn yɛ wɔn sa wɔ 10% o, which is 43,000. Sɛ plus the 43,000. Plus the 43,000. Na nti wɔn nko ara no 60 something o, 60 sɛma 60 sɛn. 64,500. 500 nko ara na ɛfɛ ɛyi NSA no nko ara. NSA no nko ara gye ya. Before yɛ kɔ yɛ te nsɛm sɛ wɔn sɛ wɔn de dika bi na wɔn hwɛ so kɔtɔ. 640 million. Ɛno ano kan saa na obi ehunu. 640 million. Na VAT nso 17.5 no nso wɔn nso nya asɛn. Aban no nso nya asɛn. Aban no 17.5% no sɛn na aban no nso so nyaeɛ. Hɛ nkurɔfoɔ pa di nipa wu o. Wɔn adi nipa sɛ wɔn bɛkyɛn wei wɔn bɛkyɛn wei mu deɛ no because wei yɛ 15 ɛna ɛno yɛ 17.5. Tɔn wɔn nam bɛyɛ 75,000 o. Wɔn nam bɛyɛ 75,000 750 million. Wɔn nam bɛyɛ 75,000. Wɔn agye sika wei nyinaa ɛde ayɛ dɛ afa kwa a nfasoɔ biara ni ayɛ dɛ ɛba so. Wɔn aban no. Ɛɛ dɛn bɛ nfasoɔ no dɛn na dɛn na dɛn na dɛn na wɔn yɛ wɔn yɛ dɛn mm times 17.5 75 times 250. Ɔno nso yɛ no 752 million. Ɛna aban no nso gye yɛ. Yes. Bɔɔl a yɛ kɔtɔkɔ na abɔ no o hwɛ sika amanfoɔ gye. Wɔagye 640 million wɔagye 752 million. Biggie ɛyɛ serious. Ɛyɛ serious nti aban no nim sɛ wɔn ma football teams na na. Aba na wɔn nso wɔn mmoa football teams no. Wei a ɛkɔ nso so no ɛsɛ kwan manfoɔ bɔtɔ mu o. I'm telling you. Wɔn kɔ di asɛn no kwa. Aburokyire ne other countries no yɛgye tax a wotumi sɛ tax na yɛgye yɛ no adwuma wei na ɛde yɛ deɛ ɛde yɛ. Nka football tax yi deɛ mofa mmɛyɛ ayi no stadium no mu obi sɛ sika na yɛgye 75 million no, sorry, 750 million no, 75,000 no yɛde abɛyɛ wei si, but yɛnhunu hwee wɔ hɔ. Scoreboard mpo nyɛ scoreboard kora nyɛ adwuma, scoreboard nyɛ adwuma. Ei, ɛde bɛ na ɛde bɛ na ɛte ne saa no. Te afei sɛ San Siro na AC Milan ne Inter Milan use no, deduction sɛ ne kɔsɔ nto fi sɛ nkɔm da ho nsuo. Wokɔ ɛyi Mohammed the first sɛde wɔ Cairo na ɛɛ Zamalek ne ɛɛ Ali use no, bigi sɛ deduction ti ankɔm kɔ so ayusu. Na obi ka sɛ supporter bi fam chairman, ɛno nti na sɛ mo ne ɛɛ kurowura ankasa na wɔn si stadium nyɛ dɛ ɛfa ma Kɔtɔkɔ. Bigi sɛ yɛsi stadium a deduction deɛ ebɛfiri mu ayɛ ɛna ɛsɛ 10% ne 5%, 15% bɛfiri mu sila 51% yɛbɛte. Na sɛ GFA no ɔno ara da ho ɛfrɛ no ho sɛ ɔna organize ɛyi no, nti ɔno ne 10% no ɔbɛyɛ dɛn? Ɔbɛte. Ɔbɛte. Aban so VAT. Aban so VAT so ɔbɛyɛ dɛn? Ɔbɛte. Ticket no ɛfɛ na na print ɔbɛsa ayɛ ɔbɛsa ate. Security wobɛtumi abɔ bɔɔl abɛka sɛ mfa security ma hɔ. Dabi. Ɔmbɛte. Nti ɛbɛwie no 15% bɛfiri so nti 51% no ɛbɛsan so ate. Kɔ wɔyɛ 66 o. Nti wote 15 firi mu a ɛbɛka 51%. Nti sɛ wosi wo stadium no, ɛno nyɛ adeɛ a sese no, ɛnyɛ ɛnyɛ ɛno nyɛ solution no. Etwa sɛ yɛma yɛn ani bere. Wei na meka no, ɛyɛ both Hearts and Kotoko o. Because Sure. sɛ bɛduru na sɛ da ho gyina sɛ yɛ a tama Hearts bɛbɔ no, the same deduction o. Ah, ɔno nso yɛbɛtete no nkran The same hɔ deduction. paa. Nti sɛ na wɔsɛ two glamorous clubs in the country no, yɛka ehu bom na yɛ fight system no. We have to fight the system. We have to fight the system. Wɔyɛ biribi ama sɛ yɛnya mmɔ no korɔ no. Aba no anya biribi ama teams no a, wonya mmɔ korɔ no. Biggie, bɔɔl a yɛbɔ nyinaa, wokɔtɔ ayi, wate sika, mese, sɛ sɛ yɛasan ayi, wɔfrɛ no sɛ, ɛɛ, Kwame Poku. Yɛasan Kwame Poku. Bisa sɛ sika sɛn na ɛtua yɛ. We have a lot more to sign. We have a lot more to sign. Wobɛsan wɔn nyinaa bɛwie, wobɛkɔ otu kwan akɔ na Lady akɔbɔ bɔɔl, wobɛkɔ Anyinasa akɔbɔ bɔɔl. Wɔn nso wɔn nsa anwene ho, kɔ atentete na wɔkɔ no akɔ. Bɔbɔ bɔbɔ nyinaa wobɛwie, wogye league na na ma 500,000 Ghana cedis. From 1 to 3 no, fourth no koraa kɔ deɛ wonya hwee o. Hwɛ system pɛ ɛwɔ mu sɛ yɛawie no, ɛfɛ no asa ma radio TV station abɛtwa li match yɛ da akɔto no YouTube ɔno wɔdidi wɔ kɔtɔkɔ ɛnyɛ one cedi kwan fɛn firi ho. Ɔmaa bɛyɛ kwan na ɛtumi sei no. What sort of a porous FA? Hwɛ cars na wɔtotɔ maa Premier League, wɔn nso obi yusu ɛyi ɛyi ju ɛyi wɔfɛn sɛ Division One, wɔn nso obi yusu saa cars. Dabi. Cars no nyinaa asɛesɛe. Wobɛtwi bɛdu baabi a wode firi baeɛ wofiri baeɛ no, ɛna baabi a wɔtim no na car no asɛe. Ada no mehwɛ baako wɔ TikTok, ɛyɛ me sɛ hɔhɔe hɔhɔefoɔ Peter Mewu team no, wɔn kɔ no wɔatu asɛ kɔ ma wɔatu engine ato fam. Car yɛ aba wɔn no na ahyehyɛ ama amanfoɔ no, asɛ ma ɛto engine ato fam. Nti couldn't they have used that money for better thing bi a wɔde bɛyɛ na sɛ bakɔtɔ saa car dadadada wei de abɛ wɔn asa bɛyɛ nipa so asɛm no. Biggie, we are joking here in the country. Nti supporters mpanimfoɔ yɛbɛhyia. Yɛhyia wie a yɛbɛfrɛ Hearts of Oak foɔ ne wɔn ayɛ dɛ ne wɔn ahyia. Yɛ deɛ yɛne Hearts foɔ ka na mpanimfoɔ reduce na Hearts foɔ koraa bɛdi tam ɔne kɔtɔkɔ bɛbɔ na ɔno ɔnya ne sika kɛseɛ koraa kyɛn deɛ yɛnya. Biggie yɛni problem because we have to start from somewhere. Sure. Na sɛ yɛkɔ na sɛ amfa deɛ a, big yɛbɛfa yɛn ho adwene. Yɛyɛ stakeholders. Yɛn na yɛwɔ team. Eh, GFA no, wɔnni team biara o. GFA nni team, GHALCA nni team. GHALCA as a body no, ɛyɛ clubs na abom na wɔn but mpanimfoɔ bi a wɔda ano no ayɛ wɔn adwene sɛ wɔn wɔn na wɔn na wɔn de enrich wɔn ho. Wɔn na wɔn de So wɔn enrich wɔn sisi ho. wɔn ne FA no na ɛkɔ nnakra no. Yes, wɔn na ɛkɔ nnakra na nti sɛ sika na wɔn ate no, ɛsɛ FA no nko ara no, wɔn 10, GHALCA 10 nyɛ 20, owie a 5 abɛsɔ so. Na wɔn nkwa 25% o. Ɛna ɛsɛ nkwa sɛ wɔn nya nka, ɛna ɛsɛ wɔn nya nka ho, ɛna ɛsɛ nso ato 15. Adeɛ paa na ɛwɔ sɛ saa de wɔtumi ba saa. Na kɔtɔkɔ supporters abɛtua kɔtɔkɔ supporters nso yɛn mpɛ sɛ sika bɛkɔ wɔ si. Yɛbɛtua sika ama mpanyinfoɔ sɛ wɔn mfa gye team no. Hwɛ sɛ obi afa sika no nyinaa agu ne bɔtɔm. Pam bɛdi ɛgya business bɛ na asase sɛ ɔbɛyɛ a wobɛwie na deductions kɔ agye 65% anaasɛ tax nko agye 65% na wo 35% pɛ na wonya. Biggie. Enti mpɛn supporters no a wɔfrɛ no, yɛredi ho dwuma papaapa, yɛdi ho dwuma so paa, and we are fight the system kɔpem sɛ yɛbɛ nneɛma deɛ yɛpɛ no yɛbɛnya. Biggie, ɛwɔ sɛ yɛbɔ bɔɔl wie na yɛbɛtua VAT koraa no a, it should be 2.1 bi anaasɛ 1.5 percent bi na ɛwɔ sɛ yɛtua. Chairman, mese creative art foɔ no, ɛnora nkɔmmɔ a mediiɛ kyerɛ sɛ ɔmo no yɛ event a, VAT ɔmo tua yɛ 2% because they met the government and they spoke to him about it ɛna aban no ate aseɛ. Ɛnti adɛn nti na football foɔ no Ɛfɛ na ɔno ɔda ɔmo nso so ntumi nhyia aban no na ɔne ne nkasa Wate na aseɛ. at least VAT for football events mmra fam? Biggie, ne nyinaa ne sɛ, wo sika a ɛte yei, ɛfɛ sɛ nka no. Biggie, ɛka no. Dabi. Ɛnyɛ ɔno ne 10% no de kɔ akɔtua sika. Ɔno na abenefit, ɔno deɛ sɛ hwee nka no. Ɔno nka no nti ɔbɛdɛ ɔkɔ ɔkɔ fight. Ti wie yɛ yɛ clubs no ɛwɔ sɛ yɛ fight. Wobɛwie no na obi a ɔno ate ne team ketewa bi hyɛ baabi no, ɔno nso abɛ ɔbɛ ɔbɛgensi wo o, but ɛno deɛ ɛmfa. Sɛ kɔtɔkɔ ne Hearts kɔ a, big yɛn nko mmienu nko asɔre a, yɛgya 16 teams a aka no nto nkyɛn. We the two of us can fight the system, I'm telling you. Oh yes. Sɛ kia no bɔ bɛbɛ fight the system no. Yɛbɛtumi afa nti yɛntwa obiara mmɔ, obiara ɔfin sɛ ɔno ɔmpɛ ɔmma amɛdwene, yɛntwa no mmɔ. Because obi ɔbɔ no ɔbɔ bɔɔl ɛnyɛ kɔtɔkɔ ne Hearts a, ɔno kora obiara mɛhwɛ. Nti ɔno wanyɛ bia ɔbɛda wa deduct biribi afiri mu. Wanyɛ hwɛ ɔso deduct biribiara. Akɔ bɔ bɔɔl no wanya 500 Ghana, wɔbɛte deɛ na afiri mu. Ɔno sika no mu kura wɔnya bi kura ne ɛbɛti. Ɔbɛti afiri nti ɔno no ɔnfa ne ho. Yɛsɛ tiadeɛ yɛ tiadeɛ ne pɛti yadeɛ duro a kɔtɔ so ɔno ɔkɔsa kyɛ sɛ duro bɛ ɔno tire no ɔno bi. Ɔne ti no akɔdwene tiadeɛ duro ho. Nti wei mesi me nsa ɛka biom sɛ house supporters a mo tie me anwummerɛ yi, house mpanimfoɔ a mo tie me anwummerɛ yi, we have to fight the system. Ɛwɔ sɛ ma asɛ yɛada akyɛ. Yɛada akyɛ o. Meka na meka da biara sɛ adɛn nti na House of House of House of Folk ne Kɔtɔkɔ yɛnhyia ɛduru da FA presidency na now ɛduru mmerɛ ɛwɔ sɛ yɛ lobby teams no bi bɛka yɛn ho. Sɛ Kɔtɔkɔ tumi lobby at least six teams ɛma ɛba Kɔtɔkɔ side, House of Folk a lobby six, ntumi sɛ ha six ha side no six plus House no bɛyɛ seven, six plus Kɔtɔkɔ bɛyɛ seven, bɛyɛ seven, 14 out of 18. Deɛ na wɔbɛyɛ a yɛbɛka sɛ yɛntumi nkɔ nka wɔn. Nti ha nso kɔtɔkɔ saa rivalry no a ɛwɔ 90 minutes rivalry no a ɛwɔ park no so yɛamfa anto nkyɛn ne yɛanka mmom amfere ɛmpere adeɛ baako a, Biggie, I'm telling you, ɔfɛ sɛ sɛ Hearts of Oak ne wei kɔtɔkɔ yɛka ɛhɔ bɔ ama kɛne sɛ obi atwe ne n'ayi ɛɛ ɛɛ ne ɛɛ badintoɔ ase camera abɛgya so obɛtwa kɔtɔkɔ ne Hearts match no. Watwe deɛn? Badintoɔ ase camera. Camera no wɔde bɛtwa bɔɔl no ɛyɛ badintoɔ ase camera. Biggie woto badin a wobɛma yɛde camera aba abɛtwa. I'm asking you. Wobɛma yɛde camera abɛtwa sɛ woto badin? Chairman. Biggie, maybe ɛbi sɛ wonhwɛ wɔn pictures no bi o. Ɛtan papa. Ɛtan papa. Chairman ɛtan ɛnyɛ harsh dodo. Deɛ bɛn na ɛyɛ harsh? Na wɔn twa na wɔn di ne fira na ɛnyɛ harsh. Wɔn tete sika 65% na ɛnyɛ harsh. Wɔn deɛ sɛ wontumi mblame wɔn football association no. Ɛtan papa pictures no. Hwɛ. Ana me ba ha Monday Kwame Eugene yi ne ne phone deɛ ɔde twa me sɛ Kwame mi hu akama o nkurɔfo tutu wɔn camera mo de phone twa. Ah. Na yɛ de camera wei na startimes kɔ atwa na yɛ wɔ complaints. Startimes kɔ na wɔ cameras kɔ na wɔ offside camera no ho ahoa nyinaa no si ne yɛ complaining. But startimes deɛ wode tutu wei ho deɛ a. Me se wɔn mpɔ no o. Me de me ka sɛm sɛ wɔn mpɔ no a ɛkɔ to ɛpɔ no kɔ no wɔ saa pole akyi. Ɛyi camera tententen bi a yɛtena so bi ni. Yeah. Na wɔn nsu wɔn nsu drone nyɛ adeɛ de nkurɔfoɔ kɔ no drone hwɛ kwan na asɛ koraa. Ɛsɛ na asɛ ohun hwee fitaa tantantantantan. Me me sɛ saa camera me tu me tu me ba di ma fa me twa bɔɔl. But wɔn a wɔn da bɛtwa yɛwie kɔtɔ wɔn benefit biribi a o. Yɛn benefit hwee afɛfiri ho. Adi ntra. Hasa kɔtɔkɔ mo nsɔre. Na nka eduru ɛfɛ no a, kɔtɔkɔ tumi alɔbi six players, six teams abɛka ne ho aha saa de the same thing no. Na yɛn mmienu asa gyina hɔ ayi one person sɛ yɛde no kɔ FA president. Na nka ehwɛ deɛ ebesie. Sɛ ɔfɛ sɛ FA president ɔyɛ kɔtɔkɔ anaasɛ Hearts ni a, ka FA deɛ ɛkɔ so saa saa na nka ɛkɔ so. Big gye me so, deɛ ɛkɔ so saa na nka ɛkɔ so. Dabi. Ba sɛ obi nso bɛka sɛ Kurt Okraku yɛnim sɛ ɔyɛ Hearts of Oak ni. Ɔnyɛ front liner wɔ Hearts of Oak mu da. So na communication director mi wa. Ne ne post a wodi ayɛ communication director. But this thing na wɔsɛ supporters na start o. Ɛnyɛ management o. Kɔ management will come, management will go. Wofin sɛ adako gyaakye Dr. KK Sapon dan obi sɛ supporters na na yɛ wɔ sika ɛna yɛ sia. Wofin sɛ ka baabi ɛka ɛhɔ na kɛbɛka. Dabi. Wɔkɔɔ yɛ no management ba ne wɔn antoa so. Wɔn antoa so. Sɛ nka adeɛ bi bɛ start by supporters no, sɛ supporters leaders koraa kɔ koraa kɔ a, wɔn ba wɔn bɛtɔ because ɛyɛ adeɛ a ɛbɛda supporters aba so ɛyɛ deɛ ɛyɛ deɛ yɛyɛ. Nti ade na ɛkɔ so Ghana football no, Biggie, I am telling you sɛ we have to rise up as supporters then fight for our right. Wei nyɛ Nana Apenkra asɛm. Yɛn kɔ ka nkyɛn sɛ Nana yɛkɔ fight ne de aba, yɛakɔ fight ne de aba. Yɛn pɛ sɛ kyerɛ yɛ hene de wɔn ma ɔno ta no a, wɔanhwɛ ne no ɛni ne yie. Nti ɛwɔ sɛ supporters kɔ fight and we shall fight to make sure sɛ saa nsɛmhunu na ɛkɔ so no yɛ erase ne nyinaa yɛ de firi. Yɛntumi mmɔ bɔɔl yɛbɛwie na 100% kɔtɔkɔ nya 35% out of 100%. Ɛyɛ dodo. Ɛyɛ dodo. 34% po. 34%. Kɔ ɔka wei ne nyinaa bɔ ma 66%. Nti 34% kɔtɔkɔ ɛyɛ adeɛ ɛyɛ paa me nua. Mate chairman, mɛba wo so no mabɛgye wo final words.